Abusuafin. Menim se sisi obi abre. Ne wom ni se. Ya yiri ye hu. Ya ko akopebe basua ansana disa ebe hadwini. Ma tisu se eduane ni ya asa nyesa. Nti ma omo nti se obi an sorry waka. Mbambo ya hu ne yesim. Ago! Amen. Madishie. And I said, no more something. Say what you say. You're not your bread. You get your water at her. You never see so. Ebian and Mobile, if you grow also, you have a sharing. Until I have a home modern near Pri and Mukakra, near Biania Konya baby papa, as ye. Now, you enter a country, when my home Kakra, you don't talk to Tiana. Nana. You work crow. Oh, I need
Asem kesebiri boy, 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 asem kesebiri boy. Baba mranche no baby no wan so adododo. Se de bia won so bitimi enye bibia gu ombo. Na na me de mentwe wa no. Enema bi koso okuru ma hamani ni. Adai. E ba manjuma. E frem rante no mo ba. Wa mo na ma. Asamen. Nana, Meshia, Microphobia, Homo Bacroma, Nana, almost so what? Microphobia, what's your microphobia? Microphobia, what's your own? I wanted to say, almost so what? You know, so what? Almost so charming. I'm better than 1 minute. The Ocotin Crawford man now, you wish you. Amen. Hey, Nana, how many ever? Nana, aye. Ah, yeah. What do you know? From cinemas. I know, hope was we are Bema. Remember, Montana and Penny for him, you. You're going to Yadena, your pier. We own Casa. Nana and Penny for him, what has you? But Montras. That's it. Ah, you're just in there. I was your penny. Your baby said, Penny for your mamma Quaba. Yeah, Your mamma Quaba. yeah. Sabion Penny for say. You didn't see a Sabisa. Quasso. Such a call. Oh, And I'm paying for a quasso de Moco. If you answer crew, any anantia bedu hay. Yansa crew, a bushna penny on the me. Yansa crew, or my henny, Nana for some cha, or tossuminu, only for some check. And I just say, no clear. Ya amani dia boko. And say, I could walk you. And I two free as I say it is also. A see more check and that be bree. And the young point chardia, and the idea be pim so come. Indeed, an unpaying for your buyer, yes, I mean, I say, Samara, Mummy baby none. Na a face, Mummy assassin, may entrust. A money in any. A very simple. Some pay. And what therefore? Was he free? Yansa crew. One and I or the fast empty. And then to question crew. More who Yansa for Uncon. Mamma and Anna so are the assembly chamber in Tokasu check. You bua famoso. You bua famoso, so more baby and from 1 year and chances to be Koba. Yet, I junior, more than talk on a Bessayan. I'm a woman and I'm going to do Mochiba. One more Torias, a Kunkumi and Crawfordina, or then your baby mamma. Then your baby's mamma told you. Oh, yeah, come at him. Muntuso. And son, I guess. Muntuso. And son, I guess. Our penny. Nana, yes, Matis, I say, a don't be to boom my every chroma. No, all my better. Oh, and yes, and yeah, over penalties. But that's the people crash over. On penny for now, you know, Guswa, and no, did you home come away? Not that long, but Okroma. Also, baby, I try. Would you train up? Do the one baby cry every day? Seriously, TV. Oh, by ma. None to was here. Judge, Cassa. And some pin waka. Kakria been a mere bush and penny to cry, me for free. Champagne for ya, you man and tea bread. Since one account to you, Mumpono. When you did, a bassa won't crow the one pony iba. Say, I'm shut near Musa, your yonko Daniada. Your Bama and Crawford, I am penny free, Asher, one uncle. You know, power, I am penny phony, no one more fra, and no one you may do on the cheek. And penny say, Ubinim Junko crowd dear betches war. Therefore, Mr. Wada, you more one. No, baby, now, when you want to home me, Copim said was Sane, a baby, no. Now, Sani, no one. You be someone counsel, and then you should say, I was here no one. Oba penny, and Jassy.
ne abusua pani kan ne me ne ya adwen yo se o hwe se ne wo motiti wo ya hu so wo abere papa mo so mo kwa na mo ba ya na se ene dom edom mo pani fo amudi ani mo kura me hu so mo abere wa no so wa enti ya beba mba bi atena bema mba bi na ma je mo home ya kasi mamo akọ ato akwantu no so ahwe a bibire bi wu kwa ne aya enipa boni nti ya beba mba bi atena na ade chia maba na se be mo atena ha se mo bi tutu so akomani mo ya hu asem therefore oh mo na ase what on trase asomdwe nkam tinkran munni wonanim na boni bia wo mu atomo ansa asam kese bi ribe asam kese bi ribe asam kese bi ribe asam kese bi ribe ne jina ni mu onne di mo sare me ankwa ni wo mu amodi kan ji ansa ade a che ko ko ade a me ntiase ade a che ko asam kese bi ribe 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 ni nyina ne se enipa bi wo ho a oba na hu nanim a na hu so ni pa boni na obi so ho na hu nanim a hu so be ni papa na me hwe won a di anim ba yi a ehu fum so bia wo ho o nyina be ni papa ento de ye je won e mbaba won ba bi atena na chiri na sa wa pani o we na entokwa de so hu ni se ye de ha de entokwa na ne ye duane e we mo betimi ni ya ba ko nti e be mo ba bi atena bia asasina ukotwa mama woni ji ho na mwani nyo oh na ya ne ji ho dodo eh mo pe ye de mo se ye pepa sanse ne mo be ka no ana me kọbọ na nama ne ye pe se mwani ji ho dia ye ji ho e che me kọbọ na se bia ma ne ho kọbọ kra ne ye die yi say ya ye kwa akọfie nkọfo aba ne ya hyase e simpata bi wo so ho nkọmọ ne ye ayo anya mo me nkọ waka bia mai oh adai adai ndi ese yenya agye mo kana ne agye mo ya pa do oni bona tesi so ndo nyame afi ohwa o wo de so pe ni pass o ye ni pa obi anko apam ye nkura chame Oda from wa ti me to ma ho ko ise da bia nu am de ma ho so on ko hye no e ho ye ma wana yo empanifo amaba said the therefore e dey tumani mu no wose babia no ode mkogu ye no mani gi ho na na chame ho man to therefore anim se bedi nka adanase ye danase ensada baby ode ma ye no e ye ni gi enku a therefore so mani age so mani osempa and I say sa no for the mon afebo asidan kwa o therefore say baby ode mkoso ye no ode asase no mam dia tre so adwuma na mu nidi wo so asase yire ntam no nyina na ode ni nyina mam wodi nyina chaye ode chaye kwa nana o therefore asida ye do ase ensada ye do ase nyama nana ile dance emu na mo misisa kakra bi na wo ho oh nana asase no mam no enhyehyɛ wo ho o therefore say mamre kakra wo ho a eye nhyehyɛ e wa asase no ho etimuntie enhye bi e wo ho bia na da horoma omi asonte o se sa kakra wo ho ne se ifimi na nanom bre so susu bi krom ha se obi ba na ama na asase na o se na leje ho a abusua pani ewo mu ne nana ewo mu no o de mu nkonwa yire no e ba besom nana afi asa ne be sa ja ama de amamo osidi
Oye de keke. Mse osidi. Wante. Nana chame. Esawa na dawrma. Wonka no wonka bio. Na yiye se ya antini yiye papa. Ebe matrase. Ina sutre. Wi ase kasabra ko ya nyina frefre. Se wanti ni yi a. Mu yi mu asum na mu ntie ni ye me besi mu so. Pinti asase wo ya na okwa. Na okuro bia na oman bia so won ne mra ata oman achi. Oman bia ni amamre ni mra na nyama papa. Na ohene papa so nim. Yan ye tete amamre. Ene ye be kire mu. Sebi o me ba ye ya mamu asase. Mo atras mo ani age. Mo beda ase mo amonim toro. Emre o no se. Se ye de sa de ya mamu na ye ne mo betra de a. Wo nana. Ni awu abusu apani. Mo nkonwa yere no amode won bae no. Wo mo besom ye nanan afi ba ko ansa na wasa aba mo nchen. Sa. Ato so mienu. Ohini bia mo besi ni wa mo akonwa no so bia. Ni nkonwa yere aba besom ye nanan afi ba ko ansa na wasa ko n'echi. Ni etwa to okura no. Wi ase bi ya de ma wo so wi na ye. Mo. Asase ye de ma mo bedo. Anya no ba bebre. Anya aduane adi. Na chi bi kura na mo ye sikaja ye. Afi bia na ase o so mo de bere ye nanan. Eye sika akọ, eye sika mfuturo. Eso hina ba ko. Na mo ronsa akotoa. Ye twa to no. Asa. Musampa, mpelifo mbaye. Sikande. Nana chame. Ebedinka de aseda manana. Nemu ade sedi aye sere se. Enka yire no modie, wonye hu bibi kakra mayen. Hey. Therefore said the almost here no. Almost baby am rosan hwagu na hwampa wada. Eyire ho asem de ka bibi wo ho. Ka chi on say. Me ye hu bibi enye yi. Enya me me sisai. Dabi. Susu bibi man ne sisai. So ontimi a ekwan ne wonu. Akwan da ho no. We da atumi ko akurase maka. Na menwe. Mpelifo mbaye said the therefore here no. Amamre da krom wa. Eyade amutimi a ekwan da manimu no. Osrafo de wonim mpewe na mpewe. Akurase maka so no we mutuni amonko. Ahukida no wada ha. Nana chame ho. Gina me na so. Ya te manana so ntema ye se. Sebe mpredua sampeli fo se ba bia tumi wo no akinyi ni ho. Akinye ni ho. No kura ani de ayade da ho. Ye da nana ase. Nye no a. Ka no. O ma dia ze. O ma dia. Ne ka. Se won so mu dia. Ene na masrafo no ene moko no akofa mo yere no mlaba no be free dwumadi na ase ene nko a Ene ya. Se si ya. Sa de motie no sa na na kire. Nanka da ben. Mo pen da ben. Mpanyin se konfo we na boade na se kaka mu a ne nto ase de woje. Ye ji ade so wa himfi ade ya ade a ubisa se si ai. O konfo na boade na kaka mu ne nto ase de woje. Munko mo musumna. Chame me wa ha. Ene ne be se na nakwan. Ye ne na abrafo nako. Ekwan da ho. Agina tuo bi anim. Agina tuo nim. Ya ji nto ase. Tie. Na wu no bi tu ho a. Nana untimi ya mu. Asam na mensen. Nana. Atentre wota otu. Usimi ko gurija. Yanko fama no mo mi na. Mensen na mensen. Ene dia ba. Amamle ya tuna. Wasrafo wo be ye mi pewe. Kaka bebe Asami mi twin ho mi ntiase. Ana edru Tibetu. Sami pa. Nana yiri pokua oba koko na hana. Onu no hye obidem odinisa atu no pokoko. So no. Nana. Sanya ho ko na wa yire wo ho.
me so me yere foruwa sana na susubribi the bra wa de sa toto wo mo so di ne susu ye be yendai na ni adwene pese o hugya so o man intro ne mo frey na masa ka hine o mo de mo tiri beto sana na susubribi de o da sase nya wo akwa guru ne ma hu nana ja mi yafi nana memfi na wo uko udem wa utimida udama yeyi nana eno nti na duru anwumre se ya na ensafu ni ma papa bi ma yesram me no nyina na me susu kwan me de be kom fie dem nana me sori bum che me paso srara isa no pa ade e be chi no na me wira fira adwendwen bebre go forward. Therefore, me call. Pourquoi? Et mi nana. Mido. Tina pipi suna. No, na me dia boy, boy. Agora. Me ko ba kwa bo, ma brem. Na agora no ngone area na me yi na fiso. Who you were fiso? Ese me you. Ese ko ba na ba hwe de wo. Edi ba. Ena me mi twa na me dia wana wa tsa. Na nya mi fie, wo de ka ho bo na me mbo ade. Me juice. And I'm no. To say. Tell me. I'm out. Patching.
Sena na nguyo. Yeah. What's it? What that from we? Who come on way? Says you subri before. Yeah. And achina na. Akosie won kwasum. Hey. What is she pa? Aba penny. Asomodi ansiri yetirim. Yebe man pedu fa so ate. Asam kesebiri boy. Asam kesebiri boy. Asam kesebiri boy. Asam kesebiri boy. Penny, Anna, young. Chairman, what's happening? Marathon and Ahima. Then penny for your question, huh? And I say, share more. And a 19 year baby, I'm poor. Say, now, and see, I say, Nana, so we, name of your children. Why are some was to be right here? Hey, now there will be this year, quiet baby, don't come on here. And pussy home. If you are so put soon, not in a cancan. Mommy, I travel from home, and I quiet. Mommy, you will be Sierra. No one caught your father quite to be at him here. I was a son and I in an everything was massy. No mamma track on your so no your mates, my massively. Yes, simple, some panel. Jammy, good. I was happening. Media, the empress and mechanic say, Queenie, the Nimoa, your monte. Nana ni bapa yini ofurikuma sani amamre sikirenu eso ofurikuma ene kosi sani papa mani papa ebetra kunwe so senti ni se ya papa ofiri so pe ofurikuma ene bedi ade na onu na bedi ade na ye nsa no ne kofa hwan empenifo amohyem wa ha meni konti hene anya adwen o kan kasa no kasa twene anim wo ha ya mmɔ nkyɛn twene bi so wo ha nkyɛn mu yɛ da kyɛn anim mi kama na kosi sɛ ye na nim so oforikuma o yɛ na ba pani sanada ni ho a oforikuma na di na ade na sɛ ye pa bi ma na kosi sanana wɔ nkwaso ma na oforikuma o yɛ na ba pani no ne yɛ de ne kɔ na so akyerɛ bi na sanana wu a na ho na yɛ de ne be di ade ma na yɛ ye e ba pani si na di ade me di ade akoti hin ka no me buwa me ne yɛ adwen hwɛ eno bruwa wa wonka sai mkura no wo si amamre yensisa no na amamre yensisa no na oforikuma wo hoi a daachi otimi di ade ma ne yeye hwan ne kofa no na onko sisa ne papa mi de mi gina na mi gina o chia me mi ni ko ti hin ya adwen oforikuma na se de ne ko fi se edru ni ada o baba abedi eti se edru ni ahye de se wakọ sa ina esempa wo chia me gazi si enyina adwen akọ benkurum se oforikuma ena wo se de ne kosesa odefo ma ne badea ne kwa so ano no na embom penti asase wo hoi ena wo kwa abofra no odobi abusuam empani so se anu ni anu hia entoto ama etimi so se yenko hia abofra na abusuafo ne enum nyina nsa adwen na embom so mama ye kwane ya ye de nakọ sesa dasebre ama na ba where am Sabika? Sabi, empredu asamanimu. Abo wo dwan po. Owo wura.
na kan to nipa dasani enu ano no yesampa ade o me de ne be ma ye ye o me de ne be ma ye sa abasa de a na hema mesra ma ma metumi amayi mpanimfo bi aka me ho me akọ ofa ya ho sesiara ko yi na so chefi se efumuti ohoi fikum okrawa o chia me naima ka je nsa bi mani tumi na mi aso mekọ bi so wa makọ bi de na ya asempa ani na kontre ono o chia me won kam no ba hema ho ye akọ ofa ya ho sesiara ani nti okum okrawa nti mo menko sesiara obreku na modi ni shewu you the ground come in. It's how they pay for the thing. They are just no one person why. This is social now to me. No catch me. No catch me mama me papa. No man who says see me no ni obi. Me pesa no ba we ocho no ba we me pesa. Ama de bia me come see uti nkofo no atesem. Udi ye adwuma. Me no aware na ya hyehyɛ no. Emba so se de e pesa ye no. De bia atesem. Bia me be chi woni mani no so ya atesem. O de me patcho. Why? Me patcho. Why? Ama. Me patcho. Why? Uche he udami me kwa kotonsu kese ne me wu ahye. Oh, na nya adwo. Na me hu se sisi a me ni obi a. Na me hu atom. Na o tete me sa. Ah. Me de akokọ be ba be pata. Na ade we pra. Patcho ana na we pra ade awo ne na se na me hwe yaman. Na ma chi. Ya jesu da. Chikesi me de abro why upo ba na be ma be ma so what for na ma now the kids wa ba me gia we na ma sen jao be ma no no obon ne de sorry ama Ochame abusapani ma to fa ya ma yese ba no ho ofa usempa Ochame menkom sempa na mento abusapani se na dawro ma ha boko no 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 ofa ya ye ba ho a tentene ne tietie nyina se ya tete se na na se wonwu yo ote ase na emo ya kiri no mum a ye na hyenko asomase osusu biribi ahemfie a wo som sa akoa ase ne sei na amama emo no sa basa e o sa ne ba panyin na kwasesa no sa iba panyin so ofori kuma tie ba ho se fa ofori kuma maye ne emfa nko susu bibi ahemfie nko yi na namre fie no no nko hye ho nsom sa akwa e ma o man efi se dachi biara sana na ni ho a ono di ade sa ofo ya sempa Chame tie man nto abusapani ene mpani edi na chi a omunya biribi anya wa ahemfie wonti omututu wo na mo namom eba me fie ha betuetue maso se ni etosu mi no sa ma o makwa aba na mo ne me pa maka kire wo mu bia wo ne se sa asemu ya makan kan se me ka kire mo se monko na me dwen ho na asemu hinti na abo mpuruka okawo na ukuno uhu ahwe enti me mamumu aka kire mo se eya me wo faase ofori kuma no on firi mi fie ha ne enkonko som susu biribi o tena ene na de tie enti ne o mo wono mo kama minti ade na obi sai no wati amamfo so amaka ya no hwese ba bia ye firi ayeba ansane ye ba bedu eye susu biribi asase so hwe nipa hwere ye nkwa okom ne sukom eduru ba bia na nipa ewusa ntwaboa ni amasefo nyina hye me koka me ne me aba pokua nkwa ene me wo fase ofori kuma ene ebedu asase so ye bedu ha no ana mpani mu ko na ho eye susu biribi hene ko ne ho ana o ka kire mo so be ma ya asase dia nana emfa na yire emma no na wanka sanso abusu pani fa wo yire emma no nsa na wa ma ya asase odi asase no ma ye no a ye bebo ye sese wo hai wo mi bisaw abusu pani o wako susu biribi fo ohina hemfie ho anadwo wako ho Dabi na se wona namua wona mkuntu ase anadwo na se wona namkuba ase ani mpampura ase na wokọ se wokọ akọfa wo yiri se wona ne ekoye jole se wokoye dan yo na wokoduru hɔ ne achiw dadua na nam sunti ma menua ba pokua ye kunu
na wo nso achi wo dadua na wo san so aba befa eye oforikuma wo fa se ba ko pe na aka no asan de na akọ na mo de no kọ no nso ama enwan a akọ didi maya ye san gya foforo enti me kan pay masisu pay maka se mo se eye oforikuma on firi mi nche ha nkọ susu biribi na nkọ kyena nya mo pa mo kan kyerem he ofaya asma ka odwen hu ye pa ye be hu nti ene twitwiri boa eye bu ahu na me ka kyerem mo pense yen akanfo ya mamle kyere se so ba kwa ware a na onya japade a odi ba fie na oboka ba ma na tua ejapade a wanya edi abrame ene oforikuma eti me ma no nko na na mo obi a mo ka kyerem Wutumi ni sai. Wutumi awo ha ene sai. Ade be nti da so be gina be di minua ma atem. Ana onum sai na na no ye minua. Abofra no media. De me pe bia na me de ne ye. Wonni tumi e wa sase so ya. Awo ka kyem so ma kwala no anko. Si ya kan ka abofra no wodia. Na wodia. Abofra no me na minua be ma ana ne ba. Nti se be gye ma ade. Me so minua ba nba. Me na me tu din. Din de de. Kika ni se. Ama me fa abofra no kwa. Twen na obehu ade na behu monko masa monko masa hu se etina wo monko anahima ne mpani fo ya hye ma se dia ba ne se ya hwehwe obi am wakọ akọsisa na na afiri ko asomase na obefia betana konwa so ofa ya waje hwamo wa ma na nkasa ne yafumu ba oforpen na nkọ Yesese abase oforikuma ko sese abase why eno konko yi na maye why sese na wa ya kokora o eno ni asam no aya kokora enche wa dana to nti ya tra ho mana na akọwu obi ma so sa kwa Ochame. Bana. Mantu me penfo se. Nana wo ye minua pa. Enya nkyai minua kan. Na be ye ya pa se ohene port se. Ebe kwa akoso ohene foforo e wo bi man so. Edi. Mia me yi bi ba kofi ashante. E mamo, mo manonko. Nana okrampa. Se me semoni. Okrampa. Me semoni. Mo edo anu ase. Hey, penfo, ye sempo. Sampaye. Anye na. Obusu apani. Ye nwa brante no ankasa so be ya mayenya. Eno ni asam no. Kofi. Asante. Mami. Bra. Bejira no cha. Empenfo. Me banaba. Kofi. So ma me frɛ o ma ye ne a anya bɔne ɛne sɛ wofa akɔdi nku asomase wɔ susu biribi asase so wofa ayɛ panyini ɔkɔ akɔkora wie na nafa asɛm kyɛ ya hwɛ ne yi a ɔkɔ akɔwu wɔ nku asomase sɛ akoa na yɛnyɛ obi na wo ma me sɛ ebisa na wobɛkɔ ama yɛ Kofi ubakwa na wonko Meko Mom Edwanu ase Meko akoje me wo fa na fi nko asom Yo Mpanyimfo Yesempa. Hii na yesempa. Nana hema. Ene Kofi adaworo ma. Oso obekwa abaye dia. Ebe me muso. No wa ya ahoboa. Ye fi akoya ahoboa ya begya na kwan. Amo. Antuwe. Aka sama ba. Ya asem. Ude wuti kuma apa. Nti wonti se na na fa asem cha wo fa ase. Abese sa ne fi nkwa su ma se amene wo kase. Ono ko ni pa wo so ma fi ho. So bo mentia se. Oya fe Kofi Ashanti na na. Me de minim. Mama se manfo ke kanso ya branti ane ho fe. Abranti kama hwe me mpon ko be se me pasen ka yo. I was half a ped, you macan. Me will home me so open. I made a minute. And might be saying that
na susu bibi nya ya nka yo ko be bo me yebu ko yiye kenya nse ka ya break na we aseme kwa na wo kan nti what be person na susu bibi akofa akoa so me bo no omu ne manda ko bia akoa so na ba so na wo pa o akoa bia akoa na o me pa no what did he say I don't need it. What there's some family yes me beti mini na bobla. Ochiami. Nana mwa. Chiemantu na netutu jagu se. The friend ha. Me pese. Oni na bosum no nyina betena ha. Na o hwe kuro mai. Se de be ya muso bia makuro so. Tutu jagu bema. Se de odefo sie no no. O sempa. Na chame. Nana mwa. Chiemantu odefo ne ne mpani fo mo hye mu. Se de di kamera wase. Sa. Se do kanya somate. Na fayi ma bakro mu. Adwo ne meye. Enya bebe fa metitoi. De so odefo ne mpani fo. O mo bebe me hye mpani fo no. Yo. Enu achi no mpani fo mna menche. Ne ko ne hia bia no. Me da mo man no. Yo. Nana. Se de odefo sie no no. O si ansa na mna kan su besi ni class na wodi asase aka kire no. Ye nya ya sempa. Sempa ye. Yo. Kwete ana wona ne beko na pe baabi ama no na kire mu mpanifo nyina makọ na asem ko awo no na asem wona no no abeka kire me yo nana akasa mate bema hwe ne pa baabi pama no se de odefo se ya esa sa abo no so wona nkwayem no wo kwaye pa ana opene buo wo pa baabi te se chronitifi no watima bone nsesen abon sonia said the ensu ebetuma kohwe entakram ewo ne nchen so wate one no nko o chame nana mane to defo ne mpere fosa me don wase so me ba no wajima tum ni o mane pe bia no me ama man no o sempa mo na nya sempa o obeba mode obeyade no ya tiatia nso kama on fa aduane sem nye jejeje na kompo sem so hai na bedito naboa ochame nana mani tu penifo no bae yeah asankese ba asankese ba franka tiso any say akokese eba o mai akara be be kwa ye ba jibo je pode ade akọ okoye nkwa amabinum eno chiro odafo sara ahwe ya onti beto sekena na asiena asembeni abusapani yase send the devil in and work at it. Let us say, I dear baby, to be in country when you could be in therefore, said the Atiano, and so a boy a mania come up. The one soon in Pefes and Penny say, so come forward, Chrome. That's what some come so crony. What you so be out of flat what you and come saying none of my room and one potato cream and one boy a mania. Well, we are near so walk also, no woman. You know, your woman, and your young mind. A bus you will come be. Ochame nana me waha munko na me gwire ho e bi sibia me mo sote kwada kwani konti said the devil was here no wasi ye beba ayintwa be hu nana ne ne mpenefo ti we de odefo ye be sere nansa ye de wose ayo yo se kwanda mesi haya na bo wa brebre
Na bo bre. Na be di top. Free go for. Idamwase. Ananom. Idamwase. Therefore, when you say great now we be wono. Yentwa so yetu ase. Therefore, me hu so okun e beba. Ye ba hwere nkoa, ye ba hwere adehye, mrantie ne maba wa de. Sempo, o therefore, unso be hwere okra mesra meka. Na chesa ni soso. Therefore, mesra se obeye hu bibi. Monica sir. Asam na wokan. Na me so me ntra ho. E mo ko no mansa na ma ye hu bibi. Ampa. Eti me pese. Na na tutujagu, oni na bosum no nyina betena kuro yim. Na won hwe kuro yi mayen, won akwa mayen. Na akra ne yade hye no anse. Ansa de beba saa no so no. Esi enya obi etra tutujagu no nchen. Nukure. Se de be ya nani baji. Na hwan na ehwehwa bitimi atana nchen. Nana. Asem wa yekan. Madwene hu din ehu se. Adrenti na ye masechre. Enkwatra ne nchen no nsom no. Hwia kai. Sa ho akire. Hwia kai. Sa kire jama wonim no. Ne sa bo kire tuo. Sa kire kronfo we nya atwum we. Owiewia nkrofo afidie me nambedi wo fie. Ja ka. Me de se madwene hu di se be ya yamfa kofi. Apo. Kofie dwamafo. Kofie ope mate sa ponche. A chebi nko na kwasamba. Ade wakogu abusumdan mu. No de fia koka won. Therefore, si edi kofie ne sechere won bone achi a. Yem se be yem panyin bone. Isusu sa de ntini yamfa kofie asante. Sanse kofie asante ye nipa bia ne hojo. Obra no wase. De obeka so wonya bia woyo. Na menso me gidi sase ye de ne kwa so ne so onkotena wa. Onkonko hasuman no bone ka abayan so ahemfia. Bushapani ne wo kanu. Kasa. Me no ya dwen. Vise kofie asante no oye nipa bia ne hojo. Ampa ne ko tena ho a. Ye nyina ye ni baje. No kwana. Jasen. Obedi hu djuma. Na o makofie la kopie tutijagu nchai. Yo nana meko ete se de wo kan na se bi okofie asante na ye kan asem. Oyakoa. Nti de ebe ka bia na obetie. Nti me gidi sese ne kotre be ma ne nchen a. Obasom no ma ye ni ma be yam. Ene wakan ya mentena so. Sanse bereku nam ye di ni so. Yo. Sempa no. Da so ba modyo. Sakola no hojo pa. No hojo. Boni bia ni no. Kaso ni yesu. Me de kan fa won Asante de wo yini pa. Yo bema tutujagu. Odafo sara ena suma yan. Se ye mre wanim. Se wo si nananemu hia bibi. Na de kodi potia nananemu hia no. Fatu yanim ye mfa nkoto odafo. Nana sara nanim. Ochame. Wo ho. Anto busapani ne ntumpen fom bae. Sai. Ko da nam cheno. Ade am hia eni bada sani moja. E ba moja de so be bre keke. Chame. Mo therefore asante se kaka nipa moja nko ade a nka ye yensa no anwode e ketewa bi maye. Enya de. Nana se numre kura pe nipa be ahodo me yensa kura ye benya de ama wo. Abusapani enu ana yenya anybody say anybody ebu yeso Ochame no ho obusapani asonte se di pa nyani pa huru bia moja ne wo me hia de hye kronkron obusapani Kronte hene woda fo se hwehwa de hye kronkron moja ahana betonko asam kesesi ahana beda abusapani ka mefa ho e fa kire odefo ni ehunu kwan ye befa so asam abeda ho no enya asam ketwa na abeda ho no Chame ye se de na naka so pa de hye kronkron moja no nyese mante maso atiatra ne mu manu sai sabu ane bepem a jisu okonachi ye ne mpanyimfo na wo akiri ampa ti asem ye wode atudwo die mu na ye beko ne akobo mpanyimfo amane na
muaye biemu ono ye di abra no why be ma tutu jagu se be kokko bob na ma ne na ne obeka no achi ye wasem be ma se kwada nti mu di ani mu na di ho opo ba se be ma se kwada oku kesi bibo yan me na wana ne tibaje ene de mi fio mienu ya na mu mani beye nana unse fo ko fa ni na eye papa za de o fa kwa ma oduka na se abe no ai de asem na obisa me sefuo epises we ni bisa me se oduka na se abe oduko abo mi ji mi sika no na fa mi sika ma me mami bisa bi mu de abe yo oduka abo oduko na mi ji mi sika na maka na de ni ama me dona walo domi ya ama me ko walo so bo ya man ende mo betu mo mami baye ewiase bemma de onsi nsuo mu ansa no waham bemma nso ne ni okutie besie oti ase sa ntokwa na nkrofo no de be kan no mekwaku masi pintin agina se ntokwa ne ba me die ni mu me de me kra ba tuwa ma me mai wa ya de kwaku ti ase se ye no nsa afa adwenya ne ye no nsa ne ye mfa adwen why ne jai se wo de wo sori a woni nam krom ha ba kire ensa kakra bi kan wano a asem bia e be furu ye furu na pie wano na wo ka ensem hu keke wo sori a na wo ka wo ye be ma wo kokun okun ba wo ye be ma oi jana mananka ono na kwa himfi ho na ko tie de aba na obeka kire mananka kwaku kasa mami mizao adehie egu ahimfi ho sesisi a ko ba se obi mfa ni ti ento ho emma cross subiribi a hwan mi bisa hwan na wokrum ha obeti oye odehie obeti mi di ni ti ato ho aje ana se ye ka se obi hwe ni moja ngu a odehie ben eno ho na ese mo me adwen na mo jai se okon mutete hase na mo kasa ba sa keke mami beye den papa mami beye ne se ntokwa yi esi krom ha dia se ne ye nyina ye bewu o na wo kan se me de me kra pe baby afa ave na mo fe baby afa woni me nyina ya ka ahufu no mo amani wo ama o se hwan yu se ye fro se yu wo de wasem ye me mo bo krom ha papa na sem ye me mo bo su ye kai bebe ma papa ne nanti ene onu kan ne do krom ha memme nyina me dofu kwaku na me hwa me ne bebo bra na nya wo o ka tia nse wuhwehwe mu no nyanya meme papa ke krom ha o ko hwehwe bemma na wafa no a bemma wo yi a wafon yi wo be gina ha ka tia nse wo do funu asem wo yi hi papa kwaku ye wa kanti on fura me enko yen baby oi mami be ye wo de che be be to wo de che be be to Pacho midin sieswe jare. Kofi. Bla. E kasma chiro na mate. Son pau dia summeno. Oike so yakola pa. She. Ugian wo ye de she krum o krum. Me kasai. Krum abuson. Yaw den so uba na bedi hene okuru nana ide mi won kwa sumi de ide de tumi be mu nana akora na de na hukotania usi aba me mitawochi akwa me faswa be firi ha akwakodi hene de e masa bido bako makodi hene no na mom enu mi ne ntebu do no iso do man kuma wu na betiti entem what is the person catch on
Na pacho yo man. What maka chono? Pacho yo. Na hwe. Asema maka chire wi. Hwe no wa muso anchire wo da sani biara. Wa osete wati. Na pacho yo man. What maka chono? Pacho yo. Ko nya kwa kujare. Wati. Ochami nana tie ma tututu jagu se okaso ohia me ene me mpanimfo ampa timato safra won ama onyira bihia Nokwe. ti asem ko wo no onka de nyira ye nti ampa be ma tututu jagu se de odefo ne mpanimfo asia no de nyira ye sempa Ochami wa anto defo ne mpanimfo semba ha anya bone so nokwe bone kura yikuram ampa mpanimfo ba me chai ana mkasa mi chiro Mwaji ambaye mbaje ndo kama nananom. Ina ya sampo ya. Yo, sheti tujagu se. Ateni oka ni nyira. Ampa. Na sam no de bae no. Ze. Emu oden kakra de. Ntientie. Nanso de baby a no. Obenya muaye. Yo. Be ma tutujagu. Se de odefo ase no no. Wase tinapa yentu ano a woni mufiku a wo mu die tu ano. Wo sempa. Ochiamye. Chiemento da sebre. Sebi wata fra champion du asa mentumi nka na no wo fom nokure ya nkwane ya nsa ama no kure ne ni ye ni bema odihye bi obetumi ni tra to masusu bi bi asasi bema bi eno pe wasi ni pe dache andi enso na akeka aka no se bema bi eni ho odafo asra ama ya hunu se na bo ade de bema no na ye pe obi ama ne de ni tra kotwa so ne anya nkwaje ekrom ha o ga kire se bema ni ho o pe so a kire se Jacho so wona wonya yekom. Sa. Gase. E dia sam na wo kan. Na che se wo pa kire se na nane ne mpanifo nyina yenkowu. Uma wano so asam a wo kan ekọ wonum. Ekọ wonum. Wo yo pani wa himfia ne wo kan won kan yie. Wo gina wei. Abodwe be na wo kasem. Sa. Wo de wo ye odehye. Wo ye be ma ade na wo fa osiri nto. Ye ka dehye mu adehye a. Mo ni adehye kron. Mo ni adehye a mo na mo titi wei. Me menyo odehye o. Menyo odehye. Ochia me keke. Ena me di na himfia. Chiame kasa. Enda wo se wonyo odehye. Dabida. Hwe wo we ahimfia. Bibi papa bi ba. Wo na wo pere ho mebo a. Na wo na wo jinka pere ho. Nanka. Mponchi. Ngan, nantwie. Aba se wo na wo di kapiniti ho. Hwe se wo awi mponchi tani ndwantire. Na wo yefu na aye tawo wo di gina. Ebe kasa oba onye mbusu me nsia. Mebo a. Asama ba, ne ye pa odehye. Ama ni ti akwaka. Wo se me nya de sikronkrom. Enda for plan tro ho. Chame pon fatro ho ye hu sa wonyo ode sikwa nansa yekom na no mama chom obi e na no na menim se obedi asi ne wo so ode ni tire kotwa so ama o me yanya nkwa se no won te da hwe ma men kan kiro se wuntumi nso a so ho obi besoa obi hwan wo kan na sa na manjo entonyom frɛ wo ye wabodu se hu ha na wo de pense afuani wo kasa kwa Wotwa wo ya de hye. O de hye kronkron. Ade na wo de wo fa otiri nto. Na obi ne yankwa fa no. Kasa yie. Abusia bani we. Die gya se hene kan me fo ano so pa. Asama aba na nya asam ketewa wo. Na mpanimfo ebu bebi se. So o de hye anko a akwa adwane. Nokra. Ba bia wutire do wanyi. Sa wo ko agye wo manya. Nka me dwene se nke be yi ama wo man. Ekom hwe ne pompo kira wa motuom. Me mfa me tiri nkwaje. Na montana se samo afumfon mo ani ma twehwehwehwan ana ya mo se me phone ma phone tia na ye me ana me hu na susa mo adwen ya mo se ma ben owo nkwanta mo na ma ben mo nyina mbewu mako mo ate ya mo ye dia ya me ya susu bribi for mema ma beti kanti ya mo de ti kromu a asema bana se pe nipa ba ko pe ama ni di ni tiato wa ma konwan ya enti yenya bi na ye me ya se man koye be ma na ma ye oba kam di mi tibe to ama konwan bomodem ma gumani mase adia na mo ye ana mo di sa gro bi ni ye di wo fi ha eni brisam enya mema na tete wo no mo mema mo ba himfi ha sa mo ba himfi ha no makunkum manu fu
Mokasa kwa. Say munya mema. Enne asam kase na abeto ho no. Me pe be ma obetimi di ne nsa si ne bo. Akasa me di me ti bagye ade susubribi ma yesi. Me di me ti bagye agye susubribi man ade asiwo. Be ma we. Kama consume. Be ma we. Mokasa. Me ho mfa me. Ate na madane ma. Madane ma na. Mokasa. Eya me ya. Ah. Ya me komi ya. Nana hema. Nukurani wakasa. Me opani mensa. Me nyanka me ko. Na so ma tibia me wom me hwa. Nya de metimi akọ. Wawai. Mensa bomode obeti. Me ntimi. Hwe, emema wo fie ha. Kwata wo ti wo ye bema. Asam kase ba wo wudi uti bakọ no wote ho. A wo hwe ye. Eso mema wo fie ha. Ah, je se mu piapia ni nyina me fie na mode ba. Ohu se wo nipa bonefo papa. Sabi ekua sabi enya do. Ya santoa wankokon. Ya kese no na madeda. Me na me so be fa me ko. Be fa me ko. Oto banche a wudi ko fie. Sura yi. Nana hema. Me na ho. Ye nya be ma bia monko. Ye be nya bi. Ajate. Obìnrin rọ̀ bọ̀ mú kọ́ ẹ̀. Inú ẹ̀. Ẹ̀nà nǹkan di ẹ̀kyẹ̀ dáa. Kọ́láwé di ẹ̀. Obey me be on. Endorse. Kofi. Nana. Bobo ho. O kira ma chemi no me no betu kwai. You na mate. Ade yen obi afa na bo no boa. No ko ahmachema bobo pono. Hwede wa nana ho. Wate. You na. Bobo ho. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. Asam kesebiribe. O comfort to Jagwe, asam kesebiribo, nanane dani wo. Comfort to Jagwe, comfort to Jagwe, comfort to Jagwe. Comfort to the way. Comfort to the way. Comfort to the way. Comfort to the way. Kofi. Ashante. Ka obi be prepare. Nya so. Amonya ha. Fane mani nyina. Wate. Sama-sama. Oh,
baby beba. You better go. You're going to mention. What am I sure what a passano? A jar. Mata say, Nana, Asuma, Limpenny. Nasman in penny for so one cock for penny by a cock of penny. Oh, no, when you are. Oh, Quaffum. Share, or Quaffman can look of your shanty. Huh? Share. One coffee. Or come for penny. And a coffee shanty, may son woman, a 2 patches and penny for a choir, or man could took a fish and or man could take a fish shanty. Hey, now, Mrs. So say, Adriana or come for penny, and Nan penny for Matanasi. A castle woman, young Monday will come in our man. We listening to now, or no coffee shanty, Juncle. 2 days I need to know, and Nintia no more con and Yashi. I do coffee shanty, come in, I can't make a cha, maybe I come as a maco. Nanny Yako, a cha, and another mom, why are you? Hey, Raddy. Oh, I got 2 banks and I mean, why? Me and Opinion, me and Uncle took a crab near the wolf, Wendy. The minute she will fear, what's here a cup of food? Maybe be our, what's here a cup of food? No, make a somewhere across I yeah, okay. Oh, come for Fuasam. Would you Gianna when you walk up for Fuasam? Quana Cotu, Nafa Woody, Sasamo Tete. You do a no much here, no Maco Penny for say, ferry new word and Cafana, who made a menko, Nasa Quana baby, a Sawala. I said, may check a beer and a quano with the room. Eh, dear Dion, and I make Ramefa. And that's what she will feel. No pay. Mammy, answer me, be dear money, Miss Sawara. Fanna Sia in Nicadiama, Confutu to Jago. Now, Daruma, and never become something common. That's a break. What Daruma, I said that. Coffee, Munkwami to be Tiamani. I just have Miss Sumami a frabus a penny. Eh? To make a frabus a penny, no about penny, ma'am. Shaw, no more, monsieur.
Nananum. Ojame, Nana mi tio. Mananto Kofi Asante ma yese. Aha de boko ono firi kwana. Yo. Kwa Asante. Usampa. Yo na chame ho. Mese mo mana to abusa panyin ene kontinhene. Ena mampenfo mo hyemu ha se. Didi kan no. Meda madam 40 minutes fe di akire amampenfo nyina. Pa. Eye kwasoma me kowo na nasusu bibi memu no. Pa. Sabio sanka menya no a. Kamenya mitimpo ni dimu a mepie wo nyansa krom ha. Nti meda na di akire mo. Ni dinde comfort to jagu. Comfort. We dia wasuma akwaba. Ye de wasenso. Ega kwabo. Man comfort akwaba. Comfort akwaba. Ana akwaba. Yeah. Ojame, Nana. Mananto Kofi Asante ma yese. Ampa. Mejina nyansa kromaya nem. Ampa. Me mara kwaba. Ampa. Afi so man da nase. Ampa. Se sompa onya akukodro. Ampa. Kosusu biribi mamu. Ampa. Kosuma o maye. Ampa. Se na wotwe report na bedru fia na se ya na se a. Na eni aseda na eboni afo tiafo. Ampa. To aba de aseda kase ma no. Kofi ya do ase. O man do ase. E do ase ensada. Kwa Asante. Abusia pani se. Ojina man yanam. Emu mofra ne pani na ojina wanem. Aba wakwaba. Yo. Meda se. Nana Chame. Kofi Asante waba. Wabona mane kama. Sene amamretre. Pa. Ese ye de hade enso ebono. Pa. Tifa hade ebono. Na manu hunu se yakura. Yo nana wanu hiam. Kwa Asante. Uko ye. Kaboni bi ensi ha. Na momu ofa na kan kinegu. Nti waba asemba konso a abeto do no. Esisi e mo wasote. No hu ne esifie. Ene se wo ba ye. Wudu amane aboyen. Na die twatu okura ne se. Empanifo abaka yitire bo ho. Anka ye yudi adefo. We die yitire ye ene se wudi aba no. Nti ha de boni bi ne ha. Ye ho na wabeto. Ti usampa. Na chame ho. Didi kan no mema yama yenyina ye ho hyeden. Ampa. Na sena amamre ne tino mabai die. Dwuma bi aka akire bia no me so me ma ho de beboa no ya ye no sene ye ye no pepepe. Ani ham. Benfo ago. Amen. Ago. Amen. Mama ahayedi. Chame. Me tie okronti. Manto abusu apani se enhyiamu ayehie. Enye ahogono. Ye ni agre ankasa. Sabre. Enipa on diaba a epese on mutra konwa so yeye no. On fa di nu ntugwa na ye hwe ne ese efata no no. Ye fa ntia entra konwa no so. Je sempa. Sempa ye. Mama hayedi. Nana hema ne panyimfo. O ma ya kru mfre ye. Yeba. O ma ya kru mfre ye. Yeba. Ana Chame. Me tie. Ena hyiamu ayehyiamu no. Enya mo fra hyiamu. Babida. Ye ni abre papa. Ampa. Na asa na meka bibi ha no. Me sra na hema. Ne mpanyimfo se. Oma abrafo no. Ene ma wa no. Entwom ho kakra. Na akire wo ma saba. Ene se. Okira bi na obi akodina ba bi ka no. Ye oti ya meka mi enti osmante. Ni oso oti ni yeso meka mi enti a. Onso ehura se akire. Ntina na mesewara na mkwan kakra na abrafo yi ne ma wa no omo ntwom ho kakra na akire wo ma saba ai ma sempa Akwanda ho. Ose kwanda ho. Yeah. Abusia, se dia atu tiri ho nam ko a dimu anu nko. Yeah. Country. Abusu amitio.
edira me nsa aka no ne odi kan ofori kuma tosu me no yenu ni adamprane de tosu me nsa oba panyini ba Kofi Sampani ne otwa to no one nana hema aba Kofi Ashanti edira me nsa aka no mo sempo Senpai. O tiame. Mitiel. Bisa ofa ya ma me say. Adenti eno de no wofa ase ofoli kuma din baaye. Jase. Obisa sem. Ofa ya wo sempa. Jase. Me hu say e otan. Me bisa o say e yo ofoli kuma ne papa eni mpon. Eni ohini e wanya ne ba bi koi. No no so oni ohini abakan. Oyo de se kronkron na adenti na obisa osa. Achiame. Naima. Kachi ofaya se. Me se ontie ni ameka ni ye. Ni wo fa se ofuru kuma no akonwa no. Wonu munya ne nne. Ochina so ka ho. Mo sempa samo pesa wo chi adidie na. Kachi oba he asa me se okonwa obedi akonwa no. Oni ofaya otie. Yani penifo a. Oh ya hanu. Yani adisi kron. Yani nkase pro na pro. He tienie. Me pesa me kachiro na onya ho tiase se. Edi free na akọ no ememe ni ade de eruko a ye twam susu kasa na wonu mtaso gume ho na mo fa ho baya o yura fi me ka ti o se ejina ho ma kiraji on se duru ho Penny for Mr. Mo Kofi Sampani eye me ameba odi ade a eye yie a kire se one nana tnai efie bebrebe che yie enti onim amamre ewo ho na onim konwa ne so ho amamre wantu kwan da kromu ya so wotina ha che enti onim kromu ha amamre nyina enti meba no odi ade a eye ye sempa na Kofi Ashanti nso e Ochiame metu mebusuafo se ebre bae se ye hwehwe obi amu akoyi nana ama na ba fie no hwan ene yenya no Kofi Ashanti emre tu de ade ye pa obi akosesa nana efi nkwaso mu no Kofi Ashanti ene yeyi ni ma no kosesa no nti sa na du de da ese Kofi Ashanti di oba hema ne wo ka bia betawochi from mercy from ne ye hwe se Kofi Ashanti no ne ye se ye de ye ma no me fa ye ba no sa ye sempa Go. Amen. Ochiame kacha mo se minni asem bia ka bi yo ba hema kan ago na etie na penifo di akase bebu ese opanyini ntra fie ma aseduamfo Davida na penifo na asa ka bi o se ye pa e behunu nti ene ye kire bua na wiase e wo mu so enokro hoi ni ka ye den enso e ma ahoto na se ya kire bua no a na mra du se esa bua no mu a bo mu ade ene ekokwa akoyi afiri mu aba na ye bua na kire mu ade no hwan ene Kofi Ashanti mo Kofi Ashanti na ade die no fata no oso be tsane nana na ofa anamu Ochiame na konfo nto busapani ne mpanimfo mo hyema sebe ya asundwie baba busuanu ene oman ni nyina mu ntino Ochira sabuso bi adom na de pa bi chie ya mpanimfo bi emra abusundam na me mfra na saman ono kasa nchi nipa ese odi akonya no na asundwie emra Ochiame wo ho busiami tie wo ene mesre na hema na wa ma me kwan mayi mpanimfo bi aka me ho ni akwa abosofie ho ampa Ochiame seni se kwanda ho so ye na na madase se kwanda ho dia ene na wo jase ono Ochiame oba panyini won kam ho bi enko konfo panyini ho ni nkotie na sem no ti se kwamra yeso ye wa twen mu twen mama kana mo hwe kire mai sa ba sa dia ne ne mesre oba panyini kwan se be mu so ai ma pejamu on soro mi soro bi ana soro
ti nia esi wo ya hemfi ho eda asem akasa kasa pa efa no ne esese odi na fa asemche na konwan asa konwe de Kofi Sampani ne fata no ono no ne nua ye onya ne ba bi ko yetina wa esu amamre ne amane to no ne se fata no so obi wo ho esi odi ade a na ye Kofi Ashanti esanse ono no odi otu ne ho si ho ekoyi ne wofa efi nkwaso mu nti so obi wo ho esi odi ade a na ye ono na waka asem ne Kofi Ashanti na de enwanwa kra ne se yesi echina okonfu pani ye ba be nyankomade aba be frɛ na fa asemche ne saman ama na ba be yi ne se so odi akonya no ojidi hwe ama wetu me twa Madam na kama wako hwe bio ama ne senka medi wachi o na so mba pini ye nkwale ebi ombe kase ye nkwale ntira edo mo ji agone jam nti kude ko ama bra bisi Kofie ama bra mo ndi agone emu bisi Kofie neba kona me hwe wati ko Kofie meba Comfort. Come on. Nananum. Mubeje moy. Wona mudem nam. Ibe musuo asai ohana bebesem pari nya dumu. Amunche mutumi. Sami tutujagu ni atro jibi bi afro munche. Asara maka ama manate. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Mesdames, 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 non, mesdames, mesdames, non, mesdames. Hey, Guy! Wine and a bed genie. I was hoping one of me this son. Nana, Kofi Ashanti. Kofi Ashanti. I didn't in a mum person or no Eddie Madi. Uma Kofi Ashanti and the Madi. Or no enter a Kowanso. Monfia or Confu to Jebu ye. And Namusu and Yansacro mine at the fun in Tamapa, a friend. Macram. Oh, any bibo, Muprenwe. Oh, any bibo, Muprenwe.
Kofi Ashanti Berima Ketechie Otina Engwemu Ashanti Berima Ketechie Otina Engwemu Oini bibo muprenwe Oini bibo muprenwe Kofi Ashanti Berima Ketechie Otina Engwemu Pacha tuna me friend abasisia. Oini bibo muprenwe Oini bibo Kofi Ashanti Yeah, me too. Ada, asam do one. Oh, asam dia ni ho. Akre bi kekena. Ana. Konfopeni a wukuru mu ha. Ono wasem na me de be. Ada wa ede. Hey. Konfona be papa. Misiswa, misi mpeni yem. Me hu konfobia wa benesa da. Hey. She, na wo ye. Otumi afre ne samaya manaba. Ama wa bekasa. Achre nipa. E wo se odina de. Empo, anya ni potiti na me ba yo. Ede asem bi mo ba pani. Amamre kwan so no. Ansa na ye do besi akonwa so no. Nana, e wo se unya konwa yere. Ba pani wa kai mi o. Ana se onso wo de wani abo akam wo baby hu a. Oh, Debbie, ani de me fa me ni tu fam kura hwehwe sa de no. Ma twene kura jame, enko so kura. Se onfa wani mo bia kam dia. Na kunti hen ba. Kunti hen ba. Abai wa fefefe bi no. Fefefe bi no. Ah! Akwala no wo buade papa. Na ne ho so jo. Oga pani. Ayenya bia me bisa o. Onyi ni sabofra no, obi de ne nsa akoto no so. Ana so bia kwaka no ho asem bi. Nana. Wo de mienko hu na wofo. Si eko. Na so bi de ne nsa to no so a. Ana so bi fa ne nsa to no so a. Na enimanimu ya na ya hu de ebeka. Wo de empanifo ne bu bebi se obreku na mo wei ye de ne hyew. Ye bekwa wie ya. Ani nana. So aka sadia. Ani na me so. Me boshi ya kofie. Na makotutu me no mebi. Na mihia. Amamba. Na fi akwako hu. Ebusia. Yo, bida wase. So adwen me ho adwen pasa. Me so matwen. Me baba me ne me bia no atwen. Mate. Ye de. Yo ne na oba bani. Say ni how na e. Ochina be kwa mani aware na. Why? Amani e ware. It's ukwa wo ya memu hebi.
amani be wari Kofi Ashanti. We dey say ni tiri nkwa o. Ti so hini ni anto bia so sa amani. Enya ohene ni hihye yo, e yo ba pani, ene ko hu amani awofo se na mamre kire na. Ena mo so di tu amani ni, no so je pani ese be wari. No. Na ka pe wona ke be so enunyam de say ka won. Ke be me de. Me say ochina ene ya wari no, na na de chiye no, e de na na sie konwa so. Nti obetra na ni fa so. Ene ese fata. E de me man ka me a. Kafra. Se woni an oba pani ni man konwa shi. We de me tru ka ko pe ma taro na ti. Amane mane efina ko we na na yire amamra kwanso no e wo se ye hye mpaboa se wate eyawa agrofuma sese ye ni je sam nko a na na yire atena konwa so enti e wo se agro eba from aye ni je sam ampa enana nana ko ne samanchire no ampo ono ara nkasa no waturu nanu mutuo le wo fa ase ni mpo Kofi Asante ampa enfa nta na gwa iso mayen ampa etie na dai ya de nana betra gwa iso ampa eni ti amamra ya tutuna ase ko ti hine ni jase hine muhina de mujira mujina dia asan ya be koso no o se ka na nanom samanfo ampa ni afrewon anu mama na na ho ban no tra konwa nso a wadi ohene no so ohimpa egbo oman aye krabehe ampa Kera ba kwa me chenso ne masa. Yoti. Asasi ya panya mo awonsani. Ye. Nananuma abusunu asa. Enso. Ye. Nananuma samanfo anso. Wedede okasa. Nananuma nkwanya anso. Ye. Ensio. Enuane nhoma. Ampa. Ahamama. Munyina mra maji sebenum. Ye. Nanana samanfo anso ye nanana mkwanya mumaje sanma tioti enadai ni ade nana Kofi Ashanti
a wodi nkan wie besi akonwa eso so obrempon a obahwe omesa mayen wie yasamaro moma gina na kire gina pa moma nkwa tenten ahoden nyansa wie adwempa kasapa kasade no tra konwa so a odi ebu oman ka bahwe ampa tinananom oyi momo hiridi na mama je tara na maje sanu Mori kasa. Anembo. Ya pa ye na wiade a. Anya panyifo, mo fa na nantra konwa so mayen. Brefo, bre. Sahodi. Yeah. Sana na transfer awiade a. Afe na edu so obesai. Di a kire nkonwan ene ne man. Hampa. Ikwanso a. Esembo. Sampa ye. Wie, nana. Ene die mu ara. Ti wani mu na ba ya amamre no. Nana akonfra wei ena wo fa no ma wadi nka akọ tioti nana fa samche yebo dan ka ya bi ye se oso mu no ri sae na obaya wo hem papa ampa na odi oman efri no ha ebedu sasase so ampa ma na yen ya ba nya ba bi atren ye eti wo som na sai said ya wo fa sai no just say over chance boy o himpa amomen tioti mene nana Kofi Ashanti a midinkan mene nana Kofi Ashanti a midikan enedei sempajinfo ed matra konwen so a empanyinfo de matene konwen so so omahene misua me kire oman se oman frama anopo so man frame anopo Awio. Anajo. Mina machi mo man de biara Ben damachi mo man de biara Se wo mo franam damachi mo man ya. Sam damachi mo man ya. Metunanam tam kese. Yo ma pe biara onfanya me. No man pe biara onfanya me. Yeah, wanu hwam. Oh ini bibu mo brinwe. Kofi Ashanti very market chie.
mpanimfoɔ ɛtena se o yɛtena se nana ne mpanimfoɔ atena se muntie yɛdi kan abusuapani yɛtie o ɔmaade hyɛ mo me akrofra yie ɛnɛ da yɛda kɛseɛ ma ɔman nyansa kuroman ampa ɛyɛ ne yi da ɛfiri sɛ ɛnɛ ɛne ɛnyɛ ɔbrɛmpɔn ampa a ɔbɛhyɛ nananom anan mu ampa nana Kofi Asante ɔyɛ ɔde hye kronkronkronkron ɔfa aseɛ kronkronkronkron ma nana a wadi nka akorɔ no ampa enti nɛ ɔbɛtena ase a yɛka kyerɛ ɔma yɛ mahyɛm ha nyinaa sɛ amammerɛ no yɛayɛre kɛseɛ no nyinaa wɔ ahemfie dada ampa afei ne ɛbɛyi na di akyerɛ mo mesrɛ mo ada mesrɛ mo anya ado ɛfii na akwai obiara a ɔbɛhyia nana biara ɔmmɔ no mu asɛma no na ɔhunu sɛ wei ni Nana Kofi Asante a ɔdi nkan wɔ nyansa kurom mɔpere no yɛwie wei ne ɛnwie ampa ɔhene biara bɛdi akonnwa yi a ɔwɔ no nkonnwa yerɛ ampa nti aba sɛ yei yɛapɛ nkonnwa yerɛ ama no yɛbɛka akyerɛ ɔbaa panyini mmɔ no nso wayi n'adi akyerɛ mu nti ɔbaa panyini wo sampoo mpanimfoɔ ago ago dia abusuapani kaayɛ no ɛna meka bi de atoa ne so ɛyɛ no korɛ obi a yɛde wobɛsi akonnwa so no ɛwɔ sɛ wonya nkonnwa yere mpanimfoɔ ka wɔn ti poayɛ no wɔn de wɔn ani tutu fam hwehwɛ mu enya ɔba a wɔsɛ no fata nkonnwa ne ho fɛ ɛna wɔn aware no ɛde nama Nana Kofi Asante a odi kan ɔno te bi nifa so yi ne ho fɛ dodo yɛfrɛ no Akosua Amaneɛ sɛ ɔba pani wie ne saa panifoɔ se ɔpani dwa wie a ne nhyia sa sɛsɛ deɛ duro no ɛbɛti abusuapani deɛ ɛwɔ ma ɛma yɛn no fa ma yɛn ɔmaade hyɛ ɛna mpanyinfoɔ kaeɛ no ɔwɔ sɛ sɛ nsutafoɔ didi mi a amampɔfoɔ boa ampa na nana nsamanfoɔ na wɔbɛkyekye kura yi sɛ ma ɔmbibi no ɔmo ɛne gye a ampa ɛna yɛ so ɛho tɔ yɛn ampa ɛno nti aba sɛ yɛbɛyi apayɛ agu nsa ama nananom a wɔbɛdi nka akɔ ampa ampa yɛkyerɛ sɛ o nneɛma asa asase yɛ ampanyamoa wonsanie yɛ nananom aboso nuasa ɛnso yɛ nananom ahemfo a mɔde nka akɔ ɛnso nananom samanfo a mɔtwe ho ahia ɛnso yɛ ɛnsuo nnua ne nhoma a mɔtwe ho ahia mo nyinaa mama magye nsa bi nom ampa ɛnɛ dɛ yɛ dakɛseɛ ma nyansa kuroman ɛnɛ ne ɛnyɛ ɔbrɛmpɔn a ɔbɛdi adeɛ nananom ei yɛsrɛ nkwa tenten ma no yɛsrɛ nkwa ho san nyansa adwempa kasadɛ mfama no sɛ nana tɔ nsa na ɔde gu fam frɛ mu a mɔmɔ yiri magye nsa no nom na mɔnyina n'akyi akyi gyina pa no ɔhwɛ ɔman so ma ɔman wɔ nyansa kuroman ɛnyɛ kra bɛhwɛ na mpanyinfoɔ kaayɛ no sɛ obi nta nsa nhyia ne busuafoɔ daabi da nti obusuani a ɔsɛ ɔmpɛ yɛn nyansa kuroman yie deɛ ɛna nananom ei
Money, my mon friend, a summer. No, my baby, no, Hampa, and I'm when I'm a boy, Namma Sara, Namma Sen. Manya san mo wi dia na ni jiaba enti e ba ba gieni yenya e kuruma go fumai wo mo ba abagura mayen me perifo no kokoro no me wa ne ketesi na mate na abehwe na na enti agufuma mo sambo Chame, oda from wa. Ti ma to me mpani for say. Matese e de Kofi Asante. Ampa. E de ade. Ampa. Wasase a me de ma ne wo fa do so. Nokre. Le senko wo be si ohen fofora. Ke so be bom amane e fi sasase no e da so chamase. Ampa. O am be bom amane. Dabida. Na Kofi Asante o me de na chiade. Nokre. Eti afom. Eluti no e se Kofi Asante. Amani ani amamre bia se so be bia no so ba no be ye pano hwam salam hwato be kumini ni fa se de odafo ase no yenya yesempa o yesempa ye enye dafo samu aka ne ye nukure turodo chese wa mfabuo ama nkonya no ana wa mu umpo dafo a wote so ana buo na anko ama mesi mi abusu panyi tenkran so ne santi dafo ma won se so mo refi okro ntenteme a woyira bedwase munya ya kwan na mu san ye ho therefore mesre so begira wona so no wanyo meta wachi se de busa pani se no yenya esampa Ashame o mentu na se senia ya tese nkofo no won masi ohwe no nko a de won ma nye ne ye won mu de anim kwase agu anim asepa ama wan di fin aka akomya enti no Ashame esa won nkrofo eko na akosi won se na na so te etwe won amanye bia a wose no won ma wo ho nya ha no ma yo mo se de protein ni se no eno asomwa se ma hi Ashame anamwa Timato kwata nokre ene asona se ampa me suma Kofi Asante no ho wonyansa krom mbe na na kwaku sala bidikan ampa so biribi ma he ampa petrol me se wanfa obuo amame anokre na hinie no edi na edi de amfa me ho zie na mam obu mu mmira so nokre eno nti beje no ensa sa sika koko ena na konya yire onfa nyina mrabe asa na mbuajo omuye opani kwata asuna se de odefo sala wose no no osesa bi yasuma nyansani yasuma na motente unya mosampa
That's it. Me come a quaint tuntum. Me come penny for. Me cabo smug yourself, try what you said, Nana. Pierre, near Kofia Santia. 1 yard dear. No, dear. When the near 10 and in town, young man is saying, I mean, my dear boy, Tenny, but a boy, see just up, a boy, turn up in a woman. But you'll be as I said, I could so here. Nana, 1 yard dear. Ye bet you much satire. Now send your Tabiano, a mamma, what the answer of this one to a free talk. A free talk, would you know, answer? What you know, I did, Baba. What you know, my Anton and Anna Penny was it. Usonkra, Ukomu, Yaba Kododo, Sanity. Nadia Pessin Bissan and Nancy. Cecia, if you could do. Naya de Asemiko to woman. Now I'm Tias here. Near she, that's it. Yamra, Naya Danosuma, Omode, Amania and Baba. Yampin and Assam Yampin. I said, walk and tongue to see you to know it. Mampene, she said, Mampene, Mukama Mampene. David, said you at a fretch. I know I had the bubbles here. And you're not needed to. Eh? Yes, small, a cotton chinebra. Now, Conan one yanchin and our samba. That's just a small wanko. When you know, Emonasa, and yes, who Emonasa, and I'm a downma. And yet, Otami, Simon to said, Samasoria, as my phone, one call, anybody are. Whatever, but anymore. Ago, amen. The good Fago, amen. Oh, I'm by. Nana said, my mamma was son to say, on independent fatness. Did your mother ban Mufatin? Oh, my friend, Yemra. Aya Asasura. Susubribi Mahin. O man in our one, or Castle been to me, Cabby. You are pet and an assassin. Nanka. What's an assassin? I said, what's now, sir? Your born who suffer him, that's will be a Nimua. Nana, fellow, Daddy. No one in another pan say, Unconia, you know. Winnie Mamma, what's some mamma? Debbie. That's why the bar. No, but soon, Nana. I feel back. That would do. Could you, yes, sound? That we are Bubu Abaso and a Kofia Shantia. For 1 to 2 form. 1 don't know what the cast has. 5 to 4. Can you not tell Nana Kofia Santia would be kind? Okay, our plus war. On what one. Send him, Konya, you don't know. Can you okay? I am Nana Kofi Ashanti. Some mamma, a Konya who I saw the bar. Unkonya, Usika, Wonsa. So the body are, oh, Toto, when my mamma wants some mamma, Debbie. We are so busy, Rodo, and from Matua, Debbie. O Conessa Bobby to Patasu, and on your Conny Panapajanisi, and the Mobisun will be a year. To Konya, you don't know, Tina and Asma. Say I'm near Magic, near Family Tour. A mamma, Kojo, that was Sano. The quite so. See a buyer, Yamani, I don't know. But for example, and I said, Vampire. How's happening? And I can. And now I said, woman, Jill. Sammy, so when so we are small for cake, small is small. Be a quay, a moment to a moment. Say, a young man and Nakofi, I shan't tell me till way so dear. Meshanasi bium. A year was swam, you call Mumma Muno. What quay? As a woman become mammas and never become a mamma. She, a quam me dear, Metissia, Meti, dear. She knew what she say, and you are no Sarano, me, Mission, I say. Ye shumuni, shumuya. A mamre na muna muni monobachelamo say, or no Sarano, or some masses here. Eh, so some I see the business and a tip pepe, and you are no near no, some no. Only who hears or have a myself on me. Ampa Timothy Hay. Men crade me the moment some from command and say, or no moment summa. No fun near Sene Fata and Remy, or my hinfia. Manato. Eh, Minim say, when for say, yes, more being answer for yes, one more tinting. Them say what they wash one amount only a smile. Who buy a casa or casano. Who be a crown you may he say, do a tear fan. What can on my maho? Nana said, Miss P. Say, and caneno. Na mwagi yamo say, what shall I say? Then they or my watching was say, or shall I see you? Mum na some basono. And this annual man Mubodino, or no mum na some of the Breno. I am Kunyaire, Sika, and then Sano. More nice and Modeba.
Ti mun kon ko tire mo he ne se. On fa so mo na mun fa mra. Mate, mun sari. Say ma ho to. Mun sari ko. Mun nyira ho. Nana, mpesem ka asem kakra che emranti. Mun ko kan kire mo hemi sara no. A wa ye sama sara no so aye sam. Mun ko. Na mun ko bona manie. Sempitri pini mpata pani kankan kebi ni kebi bedi apon ko to abediasa. Ana kwekwa na se anko ka se granta fra. Ko bianika. Yes ma mo na mu di akire gongongongon se gon. Na mo ba. Ada ka dia mo pe wa. Mo kwa mo ka kire se so nim de free so ba. Nkwa she da de eche. Mo fi ko. Mo ke mo. Yes ma mo asma gen bia na mo di akire. Mo nan bo moto. Mo ni manka mo ja wo ma me mo twitwa wo ni so ma wo mo. Nyan den na mben. Aku fo an ka we kan se. O se papa o mani su kura. E de be si adwe me ya se na na e fa ho ade. Afo ne ko fa ho ade. Awuni ko. Onu Kofi Asante no. Anya tumi a baba ka kire me se. Me fa mi nkonwa yere emma no. Nana. Akani. Mu ade. Na samukwa. Monsi sa Kofi Asante ne se. Me susu bribi hema. Me se tete na tete ana brofo anya bia tempo. Na no se ne hwan. Na monsanse ne se me se. Ansana aketechua no ho be fa obedwam no. Na frika kira ya boato na. Yo chia me. Mba asmafo ya sonte se. Sa. Dembrefa odidi akoda ne heme. Na mo se ne hwan. Chia me. Monica. Kasa. Enokure ni. Oda nyame anim. Enye we mo mfom so. Na se kane no a. Nka smafo ekura anke wo mo so mo di wo mo tiri to. No. O si etwitwa wo mo tiri te se akokɔ no. Ten. Na bibi na adi bɔne ntia. Na se bi ota frache wiase. Se wo ne akokɔ posi ebura ososo wo na ho. Na ka bɛyɛ din bɛyɛ wɔn wɔ se. Yen ye ba ma ho Kofi Asante no wo fa na ne nananka so no asase mo atena so. Ye bu won koa na nkoa no wo be kyan ade hye. Na ne se na me. Wo panimu ante se wo. Ene wutiri ho esa ko se sra kwa. So su. Wo ye mba Kofi Asante. Asuma wo no. Wan so anwe ho ankan ya sasem bia fa kire wo hene ne se nana ne wo kan ye. Onim nyansa. Wo di jon se esrem adego. Hwe no so di tiri ho te se kura ye de pensan ni. No so di achi. Asam kura mo beka mo fo mo anu twitwiri fo. O twia. Mo re han ponche kura fu bu. Ponche kura. Nana sa Kofi Asante no. Omua de. No nsura de. Santina we to onu na abofo. Aka ye de na yesuma on sem. Wo mo mra na ma fo hu ko nwa yere no nko. Ye nyani sa na ameni. Na fo de hata na sa wo de ye. Wo ma ye nimre na. Mo ma ye nimre. Sa Kofi Asante no. Osaso twen. Esam twena so. Esam twena so. Na mo pe wo na osuma mo no. Na mo di anim. Na mo ba. Mo nim jofu. Ti mo nwi. Mo sanko. Na mo ko kache sa Kofi Asante ne se. Ese anfa na konwa yere no. Enfa mammo. Na mo fa mra mi. Sa. Desa amane sa. Waka ahwia. Na Monica sa. Ha wo mo ne yam. Wasuma mo na mo nyansa samba ka cha. Kalaba. Otiame. Otiame. Kasa. Tiemato me mpanu fo se. Me da won ase. Na obia wanfa na ade anto yie no. Otimi kɔ ekofa to yie. Efise me mamu so. Osori o. Therefore na osori no. Asasiura. Na ne fena no. Na nye bu. Akola so ba de kokwa hwa yeti dan ma ha kire no asem na ba wie
be ye puni fu e di bi ngwa no ko e ban ka ne mo be ya pa ba yu be be fa pesa no me mi tu ha me be be ya kwatena mama ye puni fu wo mo mre mama ye puni fu wo mo mre hwe se nya susu bibrifo e di yeso ache afa e hye ye kuro yi mu che se kuro kura ka me yesa ade papa bi e mo kuro mu bi afa so ade se yeso ni nyina de kokoma wo e asamo oh nana no ayi na wutu akọ yesra mo munna ya chi ya bre ya ni me ya bre ni esi ngwa esi oh boss o de ye mari ko asamo na wo ka na ye kuro mu so ko ye kuro mu hello. Asema isi krom ha monte. Dabi ayade hie. Yesi susu bibi ma he. Ana etu nkofo. Se woni mbra ya hemfie. Na woni mbra mefa. Yenye he. Kwesi asante. Nkonya he, nkonya yire. Emfa na mbra. Oh. Se amamre kwanso. An se amamre kwanso. Ene na woni ba hemfie ho bebe sa amane na adane ntokwa kra. Ana amakure ni adane sa no. Rafo na tu agu won so America me de me do won tifra hemfie ho. Na me do 10 ba me se enya sam ketwa o omo pra ba ko na ni kura bo omo gui so a de na fase akọ wona ja no kra de wa fa ha no won be ti no wo mo de ba ko so so aboni twogo ya wo mo de na fase ha wona me tefa ase me se me nyi ni sa de no ko ko de me nyi ni so kate a to ko na wo de ntokwa ba na ye nyina e be ko na te kukro yi e be ko ntokwa de e to kwa de nyina be ko be kwa me yo ba kwa me ta wo machi mama ya mama na de kura e to kwa no ye no mo be ko ma ka ba kura fu o ma mi je na me se sane wa cha ma so so ko patente sana me nya ba nche na wo pe fufu a me de fufu ma me fu mi na wo ma me fufu no wo ni bi ye me di o ma ye me di mama me o me fa ka wo na ba nche na afo na afo ewa afo ya wo asam kese me de ko na so ko hu sa me se to ko no ko ni ye be po a ye me ko wa ma to ko ko afo be bi akasi
say no ya say. Shanty, I can't talk what say. So what you be who say, I can't talk what say. And now nonsense to be for and talk what any piano and any issue I am. I can't talk what say. Trouble! My pump circle, natural P was one time. My pump circle was one time. My pump circle. Yeah, Mampam Sako, Rupi, Wasanta, Mampam Sako. Comfort the way. Jamie, so it's you. And I come for something to say. I was in penny for a check. I come for penny for see about check. I say I need to buy a country. Nana, this will be before back in Tokwa. Now, also, an anonymous abosom, just as a jaw. You ain't me some corn money, you see, baby, whom. And the baby who said, Sassus will be for Tokwa and a cocoa. And could go and obey the answer and couldn't dear and obey the and nuclear nearby. Jamie, come for. I'm top of a penny. Nipping from by Santa Claudia Moka, we didn't go. Hey. Or therefore, what down Roma? We are who be my any ye. Better who be. Nasa be gissing you so. Yeah, yes, I have some cousin. Nana, yes, I don't. Emusukura ebe man krum dia ye na kire ye ye be ye o chame itio na nasonte se mo kobo pampani fo mo hemfiri nyina no entrase e ke beba hemfio ma be kire musu ase mu yi no na musu ra mu yi no se mutimi se musu ndia akombera mo ko bia no o man be din kunim yo ye sampae ende nana ya damase nyado ende e be so kwan kakra ne yakọ chame itio what's it, Quandi? You are sent. Monsieur, you're not doing it now. Takram Shafwa to Jogwa Chedia. Who and just was to jog in the cheek. I want to pay. Manentono. Son and say, and tear. Son, you answer chrome for what do you want for pro. Anyone talk with some other buy and so charming. A young son, you could see wanted animal non trim. Yeah, but
ɔdɛfoɔ so ɔmo ayɛ wɔwɛ ntakra mu ma yɛn sansi yɛsi nkete sɛ akɔnsa deɛ tie bia yɛbɛkɔ saa wɔwɛm sɛ yɛkɔ ntɔkwa no anaa ako no a yɛbɛdi nkonim anaasɛ yɛbɛdi nkugu a ɛsiane sɛ yɛnsa akɔkuromɔti hɔ ane abɔpɔ ma ne nto dɛfoɔ ma yɛn ɛsɛ kɔmfoɔ sɛdeɛ abusapani kuro nti hene wɔmo seɛ no no yɛsɛ ɔkɔyɛ dua katankanta a yɛtena wase adi nwini sɛdeɛ nyansa kuromfoɔ ɔmode wɔn afoforɔ no abɛforo yɛn yɛso yɛntena hɔ saa yɛte wɔ yɛn ntɔkwa ne yɛaduane ɛti ɔmode abɛka yɛn a yɛso ɛbɛma wɔn ahu sɛ ampara wɔmate ahua nti yɛbaeɛ a yɛba bɛhwehwɛ mu abɛhu sɛ ɔko no a yɛrekɔ no ɛyɛ adeɛ yɛbɛdi nkuguo anaasɛ yɛbɛdi nkonim wakɔyɛ dua kantankata yɛtena wase agyi nwini no na kyɛ sɛ yɛbaa yɛhwɛ mu yɛn yɛso ntɔkwa no yɛpɛ dada ɛna ɔmode abɛforo yɛn ɛti yɛhu deɛ wɔ mu ɛyɛ adeɛ yɛbɛdi nkuguo anaa yɛbɛdi nkonim ɔkyane hɔ nanam wɔ hɔ bɛtie ma ato mpanimfoɔ sɛ ampa mete ɛnyɛ me tumi ɛna mede yɛ adwuma sɛ nti mede bɛto nanam anim na deɛ ɔmbɛka sɛ menyɛ biara no na makyerɛ yo abusapani kuro nti hene sɛdeɛ ɔdɛfoɔ kasa no ɔsɛ nyɛ ne nkoa na nante ntasuo nkoa nso so nante nti ɔbɛbisa nananom yɛbɛsi biara no ɔbɛma yɛ aso ate wɔmfa nto n'anim nana kwan da hɔ so yo kafu mi gun so na ne mi gun so senie na ne mi gun so asio bu so mi gun so na ne mi gun so senie na ne mi gun so asio bu so mi gun so na ne mi gun so senie na ne mi gun so I show me some big ones, na le big ones, Sunny. I big ones, I show me some big ones, na le big ones, Sunny. Chamio, Nana Moho, Chamio, Nana Moho, wait a matter, Nana Penny Forte. Nana, Unkunimdia, eh, Susubri, me mine. Sanya, no one can't talk what I on some year there, almost a Nanakasa, what the bunch of bomb, what you Nana Moho, Tiamanto. 24 said and I say as an uncumbia baban. I just said when the grandpa would treat you. Grandfita Eba not yet to form the national. Yan sir, not yan circle mine and at national fun and yet didn't cry my that be and yet therefore if you sir, I say now wouldn't cosia a duno Baba if you are coco cosia you now when the bar and also yɛde pra susubri bi ma ho na yɛde akogu yɛsobɔnten mu nsuo a yɛno mu na atene ɛde musuo ɛne yade ɛwɔ kure mu nyinaa de akogu ɔmo so abusapani kronti hene sɛ de ɔdɛfo asie no yɛ nyina yɛsampa yɛ ɔkyɛm nana mo wɔ hɔ mɛnto nana sasɛm akan yɛdan ase paa na mpanimfoɔ sɛ woyɛ mo keka wo no anwe osia obi hu sa yam ya it is wakasa say ya endokrani ye be pin achi nya ko bona na mane enti enche bia no obeti enka mana so nte odafo se de kronti hene abusapani yesie no no ese be kwa yachi akọ hu odafo ni obesie no ye be mo aso ate animu ya sa ene ubete ma to mpanifo se ekwan edafo na mo konso a na mo achi ada asebra mame ne ba ne ho ache ti animu ya obehu me be ma na so ache kronti hene abusapani se de odafo no o se kwan da ho ye be sere nante o chame akofo ba to odafo ne mpanifo abo sheba sa hwe betete kemu no sa ko emu kwa obedi kuguo ene be sa o man panifo ya sempo nana ya sempa chame nana se man ntu nana konfo se me sei kwan be so bitima fa dani san kugu aye nkonim nana
Ɔsi kwan bi enu hɔ a ɔbɛfa so ayɛ aban mi yɛdi nkonim. Asam kese bi ribe, asam kese bi ribo, asam kese bi ribe, asam kese bi ribo. Okonfo tutu jagwe, asam kese bi ribo, nanane yedani wo. Asam kese bi ribe, asam kese bi ribo, asam kese bi ribe, asam kese bi ribo. Ochame. Marito defo. Ene perifo bo shema. Se bi bayi a agise mo adeshi ya mo hai. Mu ba ko e de ntirigi a kyerema. Mo ma no.